Jumanim and our face social media so Akuapem Poloo your friend Rosemond Brown ababa ye kopie mu se na anu ada na ne ba okotwa mfonyini wa ro ne hunyina na ode ne bagina ne nim saa ena otwa mfonyini ode betu social media so menam so ma child right for ede no ekoto aposifo anim se omunye hwehwemu mfa ho se akoda no se de osidi akoda no efa so no nyade a eye saa kwan no enyade a eye ede ma akoda ne daachi na ekoye saa na asasam no ye kokwasa asa tonsuom na ayete se ayibo da so gya no asa aye no fe ekura ma ebe piem si ye Akuapem Poloo ye friend no mpo se aposifo posi ni bi na afre me ne ho nsem kan e ba ye enkomra fe de ete ya ye se Akuapem Poloo na sem ye gusu aye die na eno na no ye te ye se Akuapem Poloo court se ye nkɔ ne yenko ye ne mu hwehwemu hwɛ so onyem a na omra ne yemfa ne kwadu mmɔ no ye de kwadu no bɔ ne wi afa ya sentence no kyese ye bu asem no na asemi beto odwa na ne social media so duru ha ye se ye free Akuapem Poloo ye nya no mane nkɔ ye nya ne mane nkɔ ene nkrofo fiti ase so mo kyerɛkyerɛ se nam one ji nkrofo sika bebrebe di ye wo oman mu e de ne yatimi aye no na se nam one so te ye na de no awo no aye ne ya eno na nam one aba wakɔ eye Twitter no wakɔ Twitter eno so obi enya isa ne oma na wo mo keka no ensem na wo mo keka de gu nanimu asene no ase ne sen wo se amanoni mpa ye ne yesiese amanoni ehɔ no mo hyehyɛ ye papa no abra wo mo de ko gina court wo hɔ no ho court no wo mo ntimi amu anofo wo mo akwete no and discharge ye kyese ye gyan no ama asem no ko ya bato agu Ghana ha sei wo ko gina court no ye bisa ne se odi fo na odi bem no wankase odi fo wo so no odi bem etina sam no da so wo court a wo mo gusu di etidi etina nkrofo de ne betoto wo so mo obi amfa ne nkototo Akuapem Poloo ho onyina court nka so waje atum so ye guilty eti obi anya sa ne oma na wo ye no wo sesese na sam no e wo court wo mo gusu eka wono na sam mo ko di ye wo amonone baby ti se Dubai de ye o mo ko di ye court ko ye ba ye no appeals court ni Supreme Court nyina wo mo bo ni nsem no atugu ye ena wo mo court no so nyene na bi na e wo court ho ena obu asem na ma no wo mo no mo court ho no ko beti aba se onim wo mo apart from the lawyer wo de no kokko gina ho ene wo mo de no kokko gina court no wo onim bia enti ye dan no mo de no kototo Akuapem mo obi amfa ne ntoto Akuapem Poloo ho eti wei eye na mo na sam a wato ede amane Ghana de hye nyina ne ntichiri wo mo a eye social media so wo mo kire se ono mom na sese ye de no kotwum ne ne keka aka ho no ne nsam ode aba eno no na wo twe